senka hunhum ni wade sanka ye ntopunu mu ti dada keji ni obi ne kun no eye hunhum bi na aba be hye no mu ama omnu ankasa den akum no ho na ade ne na mo ba so nti na bibi sasiye hunhum na be hye ni mu na mete wasi so sa wo ba no na one ne ne wo wati ase ene ogya no na bibi anya ye se sebi mpreduasa ba ma be super wani da no so na wie ketekete o se megya wo nti oba ne nyesa sebi ode no ko bosomfie ne ekoku na bibisa wono nso kesi se medi bia na ne mane ne nam enti die no ma no ko hia honhom bi abaya kama ena one ne be hia ye ene sanko wo na wo aba no nti nyame fa ne kransie yi sebi mpreduasa ntafo ko ya wonda kro no wo mu atimi twa mo tan wo mo ho na nti se wo nyim tuni mi nso me nyom tini aye nyina etunyum ebi ameka se wo die kwaso kyan me dia wo boa na chesen me bana ni suonku ba metumi apɛ honhom bi ama honhom na kasa ba be dunya na chese wo wu atwa san nyanim gu ase aka sanye obi na akunwa no wakum wo hede ene dada keje san size chance sabi obi betumi atoto okura no so na kampese ono wankasa akum no ho wo boa Ghana man na adenti no ono atwa no ho ekum no ho asem wase ba me nyina ankyera ase aha sanka esirimfo a enkada wo mudi funu no beba no ye wom amamra ne amane ebeye se ye wo banse ne wom se ye bema sa dana obeyi ni pakro no eto adadi ansa ne de na kwhya de kamene Arishe mo bibia kwa ba ede ba tu maji echa so ebraso na sensem no basa yetena se ne abiebie mu ama obi anya ne ho ntiase dada kedi aye ntini kese pa wo man Ghana mu ha na owuo be fa no ekọ ma ensem bebre ene sisi akire we be kan ne de yakoya ne 1 week aba ne manager ba abonten be kan ne say it is alleged say eye poison na wono e poison ne ho na nya obi na ekum no sansem we mensa kakona Aisha ye ba be bo awuram na afa nu ya penchire mu bi e de afrim ansa na ne ntwa ho sima pe anya aboafo nkrato ye ba dato aso yamfa ye ho hye onyamensa ene mpanyimfo a medan wo mu a metimi ye de meye that obetima so mama yo nana odi che kwa Aisha ana maba wo nchen ntumi mma wo ho na ne sa ebra ma me bokokoko enti nana yaresa ana alaji sedu iko ala wosa se ya awo nana wonsani se ye sikasem se ya kwantusem nana dane da sa na we ye bedan wa wutumi ye enti nana entumi mma ebra ye machi wana se ame bokokoko enti sa nti nana kun Aisha na ye me na maba so ne so nana wonsuye nie mepe ahonde koso ayaresa awo asem nana ye ma me wudi mu nti ame pia nana yanko kwena Aisha emu akwa aba ede ba tu maji echeso mo want to say adom ne ehumọ bro na mo ye da nyame ase ye da obibi ase ye da nyame ase sam dodo na aba e wo social media ne so ne mpempi ye ba wo nchen ba ba ginchire mu etimi nya nsem ne mu nti ase dada kedi wo hu nsensem a e ba ye Ghana for dodo na ache mu senka dadi lumba e na woni no nya akasa na enso no after 1 week yi no nsem foforo se ba mu se e bia na e poison and wonu a poison ho sansem we dia na obeka afa ho yo me chiachi matiefo nyina Ghana amanone me chiachi obibia na ena asem na wodi aba no eya asem senka hunhum ni wade sanka ye ntopunu mu ti dada keji ni obi ne kun no eye hunhum bi na aba be hye no mu ama omnu ankasa den akum no ho na ade ne na mo ba so nti na bibi sasiye hunhum na be hye ni mu na mete wa so sa wo ba no na one ne wo wati ase ene ogya no na bibi anya ye se sebi mpreduasa ba ma be super wani da no so na wie ketekete o se megya wo nti oba ne nyesa sebi ode no ko bosomfie ne ekoku na bibisa wono nso kesi se medi bia na ne mane ne nam enti die no ma no ko hia honhom bi abaya kama ana one ne be hia ye ene sanko wo na wo aba no nti nyame fa ne kransie yi ade a me peso ti ase ne se ye nwumtoni o wo ye footballer wo ye aban adwuma pe bambo ma wo bambo ne wo kwan be so bambo se sebi mpreduasa ena atofo wo doso what you say? And the debia make us a sisi and sunye. When you about Amontana.
oba no na ni da so nyina se wo no odo wo ebia na me ne okasai wonfa ba ma bi ada ana wo besi ne pe enti menkoye na jaja mu nya na basa basa sa wie ketekete ma hu yonko ba sabi wo 20 mi jawo oba no wangu nsuo mpo ana wa ma odua no ye ho ana ni suo be firi na ni sokora kogu fam eyasam kese de ma kuna Aisha wo be hwe wo adwumtuni kese pa se de dada kedi sa wo hwe me ne de ne se wo mpe bambo mfambo no ho ban sabi mpreduasa ntafo ko ya wonda kro no wo mu atimi twa mo tan wo mo ho na nte se wo anyumtuni mi nso mi anyumtini aye nyina etunyum ebi amekase wo de ekoso chen me de ya wo boa na chesense me bana ni suo nku ba metumi apɛ huhum bi ama huhum na kasa ba bedunya na chese wo wu atwa san nyanim gu ase aka sanye obi na akunwa no wakum wo de ene dada keje san size chance sabi obi betumi atoto okura no so na nka pese ono wankasa akum no ho wo boa Ghana man na adenti no ono atwa no ho ekum no ho asem wase ba me nyina ankyera ase wo mo peki number na abusua no ene e be kyerɛ mo ba bi ade no firi na wo kyerɛ mo ba bi ade no firi na kyerɛ sɛ wo kyerɛ ade anu yi aka ho ana sɛ wo kyerɛ de bambo me kyerɛ ama mo atu ho ana mo aba alaji sedu ikwa Allah ho wate de me kyerɛ no aha sanka esirimfo a enka da wo mo de funu no beba no ye wom amamra ne amane ebeye sɛ ye wo banse ne wom sɛ ye bema sa dana obeyi ni pakoro no eto adadi ansa ne de na kwhya de kamena enti sɛ me gya number no to so na abusuafo no efa wo mo frɛ no wo mo ba amamra ne amane wo so ye ma wo no obeye na dada keji na nkasa sɛ ampa so ne kum ne ho de a obekwa akodadi so obi nsa wo mo so a obeyi ni pakoro to adadi na obi ehun kuna champagne no ya taika bambo asem ye be pie wani mu a wo so taika bi e ka se bambo e de yakura ni ti ne malam fo ka bambo asofofo ka bambo sabi mpredu asa ya du sofo kura ka bambo wo mo ho ban na che se mfaso na seka bebre mfaso bebre bambo e bi ni sabi mpredu asa wo kwa wani na so sena ro besa kwa akotake o obetumi ayera aba ofie ka nkwanhia ka wana ehye wonsam ne be kyero se kai waso ka no kura se na wonya mfreye no ka wana be hyehye wonsa na ayeko na kyesa ka na nkasa kwa obekwa akonya nkwanhia ti ka wana be yi no ho adi ekyo se memfro ka no sa Robert nso na asi kwan ya wo ba ka wana be kyerɛw eno so wo de ebeye wuntimi wo be pake ba bi agina na kyesa kona Aisha bambo no yedi koyemu anasa na yedi adware bambo yedi adware yedi adware na ubenya niema ye de boye ho ban sa kandie bi ye de sani pa no me de number to so no ofre me se kwan ahye me pe bambo a na ma kire ne so ne no waba na che se de akoba ni so wa bro kire so no pese me ye bibia ma e be kan nsa alaji said you kwalo obe bibia package de hia na telephone number na location na de akwa na eno ano e kan nsa no wafre na ya kire kwan ya be fa so be kwana she be pie mu ha ne hu se ye frase ye kwa no bu sa ene anananom kasa ye na me hwe ene ma egu wanim yesu a Holy Bible ye de roba akyekere ho ai Bible a hu ne tebia ya Bible na nkasa che se mfra kramerade ene se bi de ori be kwa akobokro no apo obi no ene ti asori wuti aso na dom ni wa brala je se du kwala wo be ma o the same Bible no ama no nten oyo na wo de akoye de sebi mpredu asan woni e buru da abonten no Bible no mo mbetimi afo mo aba asasa wo mo ama mo nso aide etimi agina wo manan so eni Bible yi na che se de ya ne se nipa ne ba ho no mu a onipa bi asabi wo ya firi nipa mu wo ba ho na Bible ne be ka ne sa ne ma be se inshallah wo fa padlock bi nso padlock we so eyema ahinsem sabi obi adidi ato no na obi dina nchen pese odi sika ebeji ahine no enti sa padlock eye ho adwuma na court case eye ho adwuma so ati ase se sabi mpreduasa obi abase bonebosia wo bonebosia na enya busumi mienu afi ko we krado we eye hu nyina adwuma de ma ba ma sabi ya to moti aba e de ama wunya ware enware ana akope oba bia na oba na wu se oba no nso se to ba ma moti aba ma mo no wa eni se ba ma bi be ware oba na oba na wu bema na yesi okuma ma wonkuma ma na oba no kum mema da bi enti wo ya oba ne bema sasa bi wa bre oba ho
aduru so be kwa kwa ne ho ade no so wonsem fata no ofa alaje said you kwala obeje wo yera ma ana be oba ne be matimi bobra okoduru aburuche no wayi na ma wosema kwafa oba afoforo alaje said you kwala obe kam abo mu kama mo be ware owo ne betete mo ntem na me bi hu ye na me feel say bia ye forget ya nkrofo kekan bi no atechere oh forget wo ho be ma de pada okay oba de ye pons let's take in so pencil de tu ani achi nso so enya na nakwa asha he na obe cross wa e shot wom sa nsu kokko e na cross dem me pato asofofo no bible na me kire ye no ehu mo ba de be ya amamo no sie yare e friend HIV diabetes pressure ye tonade ayento me nsam ye mehene ye se e wo benye sika ye boa wo ba alaje said you kwala ka wa ho de be ma wato nsam emfa na adwuma wo ye konfa ye kunu oba ma osame na adware na ka wa ne hye wonsam sika bia opabia ne inshallah ben men ko mo obi nko kan cho se fa oba na wo fa se bra ka wa no ho de be ma wa hye wonsam sa woton mo ani o woton ko obi de hia ne sa waje ka wa no fa koye wadwuma inshallah obedi enti yare afra no gonorrhea hepatitis B HIV wobi ona ne yefunu ayekakraka sabi mpreduasa koko edi unya nanano mesra meka bema sabi odo benada na bema no sabi bema no wo so kete yefunu ne amama na age wo bema nyina kwa kwhye osisim na mpeso hu se oba na ba wa anye sabi usika na wa hunya de enti da bi shegelegele no pe wo ba na sa wuntumi nya sabi de oni bidie no wo ba je wo yera afiri wonsam esense sabi mpreduasa enya be didi danko na eri pa aware o aka didi danko na eri pa aware asa ne nke yenyina ha enka papa no me ma amini ntumi hia enyensa nwoye ena awo nso gina be ma na ewo nya oba na ewo oba ne de ne so waje ato yefunu no mo na wakwa sa enti be ma wo sa atibia no koko enne tibi di sabi nanano mesere meka be ma ne be ma ntini nyina egina na ha enti we mistake ne sesisi no mo enti ba ko a akomo no so no omu hu nya den asabi wono yire betumi ahia wo awo ntimi enti sa ya ware eya hinie kotu asem koko diabetes pressure fibroid hepatitis B sabi obi aya ton saku wade ase ne yem sa wo ye ba ma so wo ye oba akwantu asem ana wo aburochire wonni krata ana wo Ghana so wo ye adwuma enyina wonsem sika ehye alaje said ikwa wo ho ma wo ho de ma sabi sa ye twere edam ne nyina papa no osa enfo ne ba bia wo abro no ma simiti so ye me messenger ade opa bia na sa wo ka alaje said ikwa amone ne ba bia wo Ghana ko betumi aba obetumi asoma insha Allah obeba honom obeba abebo ho ban enti aburochire fo mu ntie Ghana fo mu ntie afa na apa kwan akwa aburochire brabe ho alaje said ikwa ana wo aburochire onni krata entana sem ma yare ndi unyame serew stroke nyina alaje said ikwa wo ye ai te me mo yare di tun kire sa alaje said ikwa onto mi do ame bibia de bebe bia obeya mo inshallah me pacho ai Queen Aisha ye beda wase ye bre na ye bia no ne ye besere se wo de wo final words betu dwa e de ama de make a kire mo ne se man ka se hwe no kwa me de number no to so afa na frɛ me na Queen Aisha madwuma nye me so sika mu ana ahye me pese mi tu kwan awo na ma o de pu edi minya sisi yare stroke edam etwere ma wo me ban so okosko onim ade wa bon me ba bi sua adwuma neburu 10 years wo hum ne nyina alaje said equal alawoye ene mfo ba bia wo bia ba bia wo bia no secretary wo ho ohia o telephone number papa no won charge wo sika wadwuma wo sende ni sika na no atoto ne ma no aya ma e kire no abeda na se okay sana ne papa no na asam nya de kora enti na Queen Aisha me wa aburochire wo aburochire na wo frɛ wo hawo ne kwada na eda wo so no alaje said equal wo ne kasa wo kire de ode beba ode ba wo ya wo telephone number wo location na de akwa melu am post office wo nsabeka wo nsaka frɛ no no won kire ode wo beye what you say enti me number ne 055 123 2721 055 123 2721 onye ne pankasa na ankure hu no ene ye dede fa number ne frɛ me why wo frɛ me ye die be ya wo dia ayaresa be ya wo dia sikasam be ya wo dia
nimdiye be ya wodia adehia ha ena brema akwan ma ede enkomo twetwe nyina esi ye kwena Aisha ano nsem na ode atudwa no ne number nso eda screen na se bomade so obefre ne de ha obia wode tu na nemu a wobeboa ama ne ema nyina atumi aye kama ede ama Too much GH so ni afei no ahia me message so bebo mo de subscribe I like ya share video no ede ama me na afei wabo bell ne so sebe ya upload bia to ma wo na obenya bia hwe kan na just so him ma ena meje so macro